Ghana man obia betie bi security entie bi se eyami Ama Ayensua Saara metoso miensa me ye Denkyirafo nyina man hema no me se Denkyira ntam ene yedi ewo Denkyira it is say what se wonya Denkyira ni na wuti Denkyira asase so na se wonka Denkyira ntam dia security for aban penifo me dey dan mo because me say bema wuko no me bi nsi amenka bibia say bia say ana say no but sa bema wuko no de me pesa me tip you e wo Denkyira me mu